Adenti ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabimo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tonte ye no sane ya fa NYANSAPO
Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada Roma ntuma ye fe ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. The concept ne honhon hia na America sa. Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya.